ana mo adoye so emenya wie na wie pamu a ye beda wase otifo bi obeche wunku anu manu asem no da wasache na dwe fi na kwa amone so na nje na opie so temufo trene a se ya ate ase o se ya wu o ye nyina ye nyakonta papa abu a kire o onsam ne ye de yakra ne nipadua se anadwi bransraban mu ne yenhye wanu onyam Kristo tumi nti omanisi ye ye nyina yenka amen amen o baby awo bi aka amen amen manti o baby awo bi aka amen amen afei sabre yemu adwentofo no obi ho opekidi nwom ha enebra na yenyina yemom na yemo awurade din yemu adwentofo no ebema ye edwom na afei yatoa ensenka no eso Onyamia weira monjura jwe Gidi nyamia ya dua ye ko Gidi amia ye sono da da Onyamia weira manjura jwe Asidawura Yesu ayede ayeye mawe da yeah